Akofana media so enie yama obia good evening, good morning. Baby a ohwe akofana media efiri ene baby a follow yen efiri bia no enchia soronko enko emaw aseda piesie ensoso no enko ma ye followers obi a wo follow yen e akofana media na ye de video so tumu a onya bre na ohwe ni nyina manisi na afi ode ne comment eba wo comment section no ase ho no no enchia ene aseda enko emao se won so afena wani atwa akofra media ewe social media no so a ade ba ko a yeserewa obeye ni nyina ne se odie bomode ne se obe subscribe amayen uwie a notification bell no anidie na ahoblase kwan so obe turn odie no on ede amayen afa video no a oba behwe no na waja o comment anasa wa drop o comment ewe comment section no ase ho ede amayen empanifo se aboso ba enema ja epai na se ohwe video no na se amfa wo comment ama meto o comment section no ase ho amayen a etise wasa akapoma asabi ni din de akapoma wasa na wandwam aha sa na etie na mo ohwe video no wi a anide na ho blase kwan so misro jemre na fa wo comment bra begu o comment section no ase wo fa emayen uko social media no so a baby ti say Facebook akofra media ye wo ho na se oba Instagram akofra media e wo ho no mo TikTok akofra media ye wo ho obetima follow yen baby bia ye pese followers no ye nya no more e wo TikTok na afa ye free ase ye ba be drop videos no a ye di ko YouTube no ye ba be drop bi e wo ho so eno so ehu hia pa na ena video ya ye de ba be mamo no ye hunu se ye followers no omo pia ahenie no more ahensam more amamere ne tete amanie no omo hia eno pa eninti no munya abotere na bibia beba na kwan so ede amamo ene yesremo enye no nko a edutam bia ye bedane yensa ye dane yensa na nso so ye de ba ene so no muni ye nachi sene moagye na tumu no na bibia enkoso ahai de ye bre ye ho ase edi ma ye followers ai na ye de ye na ye sommo ye ne hwan se ye bekasa mo na mo som yen ena ye sommo ntini ye mo ka no ene ne ye beye edi amamo abusiafo mididi amono ba akopete mani di hye prekope kumfia meo wo fase ya mitrimi ya mede saa na etie aduro bia enka demo se wo man home ne so a ane ne meka nyina ne se aduro enka demo abusiafo ene video na ye ba behwe no ni nyina no ye tu fan no akofana media ye kokopie mu wo ochi manhene ahimfie ohene bia ba be sai na osai wie no ochi manhene so no esai e de kire no so owuo mu enkwam mu ejam mu bibia beto ni bia no obegina nachi na ogina nachi chi se Jericho afasuo no bibia ntimi ndwiri ni nyeden engu fom kopembre se osoro odomankoma nyankopon a oba asase yantam de to ho e de ma yen se yentena so na yenidi so na yendi yie no de se ono na beba apart from ono na chi no bibia ni ho enti no otai ohene no achi pa na osane tel na chi ti se abeba wa ne kanchima edi na chi sa na tie na onyahunu se somoro e kamfo na ntwi a na okamfo no se ne a otare na chi sa na etie abuzianfo oche manhene asai edi ama ohene ya oba ono soso no ene aduru no so ananse oba be ye oche man mu ho no no obe ye ohene e wo ho ye nyina se ye ka oche manhene a oyo ohene ni mu oduru oyo ohene ono soso no na hinie no wapagam aduru level bi na ye ka no ento sante kotoko hene de no ento no na emumu no ono soso no nani die eni nani monyam eni se ne sese obuo bia ede mani bia no meka se Ghana ene Ghana fo ne timamufo no omode ma oche manhene wo ye the most respectful king ewo oche man mu pa na me no kase no ye ka bibi se akofena ye somu a ye de esai eni na ye nkora ye media yi no ye frɛ no akofena no an se onti ase a saa na etie abusuafo na nana asai ni nua ni sai ma no so so sai na mo mu yankɔ ne yankɔ hwɛ kwan a
Okyehene fa so Osei e de kire ohene ya ono soso no wabai na obehunu se ahenie ehu hia na ahenie e de pa ye ba de wo ho ye de be ba be ka mo ho medamase ni din de amono kechimani de hye prekope na obedi anase ubeye nukredie asum asum asiafamai etie udi ahobrasia ele bedi akodia no ede ema ho se na uda mani sampanso se wasem anukre na so obi tata obi pawasem obi be so die wudi sem bi utani na ka kamisa na so frami so tihi asem na ba na man sori amma na ho am so mu anyu tata na bis darie bi na do me ne sadia na me to chema Abusiafo yakwa video no aba na die na ekoso ewo utim me pese me bisa o se ohwe video no die be na ekoso nuoma bensa e na ekoso ewo utim esan se ansa na behu se ye betwe akofena na ye de be hye ohene bi nsemu a Osei no na che se Osei a ensaye enna fom ye ka no entam anasa eye swear se o swear aha na ohene be so akofena mu a obesua ya kire ne yenko hene no na kire se ogi ne tum ote ase na nananum nyina ne obaade num nyina no omugi tum se esese ente ase eye adwuma na omu nyina ka bom adwene baako ente ase baako asondwie ene omonom asondwie kuruwa ano na nkamomu anigie eye adwuma na ahenie emu epeja ye nyina ye nim se oman konkron Ghana eda ho no mo no ye wo kurobia ne ohene a wodisuo kurobia ye wo ohene a odisuo eni to wobekọ Okyeman mu no se ne ye ka Okyeman mu ensam no Okyehene ensam a Osei no Okyeman mu no ye wo omo hene a ono no enne wapeja ahenie mu Okye asase so ama Okyeman asase no enne enkunwasem no anasa ahensem no emu apeja saa na tie efiri baabi na akowie baabi na akwakosi obi soso enso ahenie no saa na etie na sa okomfantiman mu a omo soso no emfantiman mu soso no omo soso no omo ahenie omo eno soso sane etie no saa pepepe obi Osei ohini bie ba betena kunja so a Osei kire ne mpanimfo na ne mpanimfo ono Osei kire ne mpanimfo na wowie ne mpanimfo so ayeden Osei e de akire no ahenie saa na ahenie etie me sisu biem ana me sisu dua biem se ohini bia ba bedi ade a ohini no ono ni Osei kire ne mpanimfo ne hemfo no Osei kire omo na Osei e kire omo wie a na ne mpanimfo so ayeden omo so Osei e de akire no ahenie saa na ahenie etie enitro so okọ Ghana maimu a ye wo enkranfo omo so akofena mu Osei okọ krobo maimu a saa na etie ena wokọ ebaabi ti se ho maimu a hofo so no omo so wo se obi Osei esan se ne se ye ma oso no na ye de wa baabi si so ade be che na ye so ohini fufu daabi ohini ni Osei kire ne mpanimfo na ne mpanimfo so aye omo so abaabi Osei a kire omo hene no na omo a kire ne se ofre omo anopo awia no miro oyi yare ni wowuo ne firimuo apart from that no biribi a wo hia no wo ho de ma no ogina nachi ahini yesem saa na etie ana sa odi ba ya kan asanteman mu ne bono meka se ye nyina no ye abusua baako odi ba ho soso a saa pepepe eni to be kai a emira nanu ade ye no ye de mampohene esi so no emira dase bire dwamira otoso mienu onya ne ba bi ko ya enani wa ba ya woye na dase bire dwamira Osei bonso a oni na ye de ted ye se ye de nasi so no ono soso sa Osei e kire kuroma no
Osei kyerɛ ne mpanimfoɔ owie ye no ne mpanimfoɔ ni nyina so be eba be ye den ebisai kyerɛ no nkronkron mo hyɛ nase nyina kɔpem atewubu ɛne adwirafoɔ nyina ɔmo nyina ba bisai ye den de kyerɛ Mampohene esanse ɔno esa ya kyerɛ wɔ mo tie sɛ ɔmo so ye den ɔmo ba na ɔmo ba bisai kyerɛ no tete ahiniye anasa ahiniye unsem no saa na eti amammere ne amane a ewo mu no eye na abiri nyina no se wamben umpanyimfuo bia ama omo ankyere o ahiniye mu nsem a obefa ne se eda hokwa na emom na ho isan se pintin asase bia na hokwa saa na etie eniti ahensem ananse abiri nyina no ye ka asem no a esesa wotenase na ubisa ho se sese akunya to a ufi se ye fira wono a wokoye no na ye hyehye odi wasi so asem no kore wo mu ni se eye daabi ente saa ni nyina ne se ye do be fa amammere mu ni amane mu ni yatetew ye wi a afi ye be ma wate yase se ye fira bibia ye fira no akofena saa akofena no obesom na wasai akire wo man waso ya kire wo mpanimfuo na wo uwi a watena se na wo mpanimfuo so ayede aba bisai e de akire saa na ahiniye no etie eniti sa wohwe mu kura na wohwe a odi ba Ghana kura emre a yebeyi mampanyini bia no Ghana soso no yewo akofna eno soso eda ho no mu a eye the national no oman no akofna kase a eda ho no mu a eno soso no se mampanyini bia ba betena so a ye de hye nsama ni swai e de kire the whole country no se obedi nokure ama oman no enti ade bia panyini bia no ye de obeto ano no usai na mmom ya na ka ye ka na ye ka na ye hwehwem na ya domu sukwa ahiniye ni de ene de utwu mu kosoro ene nyankopon ye pe utwu mu kosoro ne abetene ye pe esoso so akofenam na wa ye de wasai saa na etie eni ti no ochiman hene ohene ni sai kire no owie ye no ena ono soso ochiman hene ne ye den ono soso no so akofenamu wo bedwamu ena wo sai kire wo hene no ka kire ne se wo gina nachi wo na hiniye no a oba bedi no ne nana na se ne wo fa mpaboa no a oba be fa ache no ana poma no a oba be somu no ana se ne wo fa tuo no a oba be somu no ogina nachi na obo nachi dom te se Jericho afasuo wanyini mada saa na ahiniye etie ane na mumiye mohwan na yenkɔ bonoman mu a yekɔ no yekɔ dɔma atena nkunya na se dɔma asase so miwura osagefo na Agyemang Badu a utoso mienu a woyɛ dɔma ahene na we de wanimu a misro anidie na hobrase kwan so emere ne awie duru se ye pagya ahiniye mu na yema ahiniye ya akono na afie no yema ahiniye mu yedu na wanim timi yedu na wumu yedu na utimi nya dom na udom ni china wachi enti nana we de wo fa se ameye bunu ni na me fa mpanifo kan sem bi se wo pa asem aka kire twe ya mpo basa yadom nyankompo no a na wo ka kire mframa enti nana we de enanu mire no me bo wupunu mu a wada awoma wanimu a misro nana emre na aduru se no ochiman hene wapagya na hiniye mu na hiniye no enuru asante hene de ne de na so ne de no ekoso nana yesro nana Agyemang Badu a utosu mienu osagefo Agyemang Badu a utosu mienu a wo ye doma man hene na wo sane ye Bono regional house of chief nana we de misro misada minsayam ni ameka ne sanana pagya doma ahiniye mu doma ahiniye ne nana yesro pagya mu na afe animonyam emra na enka Bono hafu nyina esanse empanifo kanse bi se enkwan ye da ofi esusu se bi nom na so oba onkwan anye da na efiri wukunu akohoma wo boye anasa wonsa no ena enye anasa yentimi nka na sanchini susu twa mu a yentimi nka na wedi wada woma wo faase ye meye bunu ni abrante bunu ni babunu ena me kasa na misrawo se wada woma babi aduru no ebe ya enkasa sei die nana ni ye hia efiri wo nkyan ni se babi bia nuoma bi ekoso bi ohini bi a o pege na hiniye mu nana piki nuoma bi wo mu
na madoma ahini no empeja enuru level bi a antumi anto asante hene de ne Koraa ye nim sesese no wo soso wani bebenyam na ebekọ global amayen na ebetimi ayeden apeja wa manana meka se abrochire fa na se panyini bi firi baabi ba obetima ba be so so se ono so oba doma buna hafo na ono so ba be chia o ewo wahin fie esanse wo so wa polish wo de no ene ba bia yeduru no yewo extra modern system na yewo mu no enimu ade ye no saa na sese ekono ye di big so bi so na emu apeja ene ahiniye no enti se tetede no a aye dada de ni biem ene ba bia aduru ni se ye hia bi ka ho esanse ebere no ade chen ade sane nyina no na nuoma foforo eba wo system no mu na mi wogidie wa arehemu se na nanom anase ye na nanom ne ye ofa no mu a omanya omo ba bi ko no omo Koraa no hu ni se na nasa wa pegam na wa mansesan ye abamu a nana omo ani beje pa na omo de omo honhom papa na omsunsum papa ebeta wachi na omu beyedu enti nana we de nana Osagifo Agyemang Badu nana doma ahene the second nana misro wadawoma asemi senka obetie na sopamu ama wo fase a enka ebeye meje na nka ebeye maniso na nka maniso beje ho se wo beje atum na nka mi wagidie se wo fa no a wote ena wote ne nan so anase wote ugina mo wahye ne mpaboa no meka se okọ akura ono so nani beje se a me wo fase yi wa ya ade a eye aniso enti na doma ahene Osagifo Agyemang Badu a wo ye doma hina wo na wo toso mienu na doma nkunwa anase doma man nyina hyewa se okasa omutie wo ubom wa omutie wo na abiri nyina no wo da oman no doma man akoma so na wo san da bono man akoma so no nana anidie na hoblase akwan so me kasa kire wo se wo faase ye ne me se obetima Agyemang asem yi atum na misra manfa ne negative ena aborofo anase mumu binu mu a ensem ne yedi ba esanse montenase na munsusu nsem ne sene atie na muhuru afefede ne nuoma bi a esese nana adekeka ho na ma ahenie no emu peja na mode mo ayam ho se mode no dada no danase no ano misra ebreduru se ye nyina no ye share ye mind anase ye di ya dwenkyere eboa na nana ni mu yedu eniti se wo do no a mesro twe na ben no na kire ne se nana da bi se no esese sesa no omam nana se no esese ye yesei nana se wontali hyem nana yesro ye ma wo kwan ema wo nyesei nana sei ne sese wo ye nana sei ne sese wo gitum nana yesro tie ya se na ye ne ye pema ye na ye nimu mla nyam esense ya me no kasa no obia modern system na ye wo mu no obia ni abiri se ahenie ni ahema nsem no omo afa ni different level ene obi ye obi kura sisu se wo ye nkoso hena o hwe se ne osisiesie no ho na hwe se ne ositoto no nuoma utimi hunu se nuoma ekoso eni ti wedi nana doma ahene a wo ye aye frɛ nana Agyemang Badu Osagifo Agyemang Badu a wo ye the second doma ahene nana misro wadawoma empanifo se ye kasa kire ba nyansafo ye kasa kire ba dimifo nana minim se wo nimdie nana minim se wo nimdie eti misro nana wedie fa wo nimdie no nana fakeka nooma ebom mix nooma esanse oba abowura dware na so che ho a na wo siesie ne ho yese be opia ne ho be ye nikunu akono enti nana se oye din na oye silent na osesa ne omamu nana me wogidie wa urishemu se opia nana wahenie no ebe ye different na enkrofo be firi aman so benkum ni nifa baabi bia pieye ne atoye nana ombeba bepu ahwe se wahini be nie moma ye nkode hwehwe no na omomra mesrawo na se bibi wo ho na se wohia se eba wo bonoman mu na se doma eman mu a nana omo aba no so atimi dia beede omo timi dia ba be ka ho na ama wanim nyam no ahyerenti se ewie mu nsonoma se ya me no kasa sante kotoko na se sante hene ene ya me no kasa o se tutu otosu mienu na wo nkwa so may you live long life na se nanim ahyeren aye se nyankonton
na nanim ahyeren ayese anopawia wotimi hwe ni mienu esanse die ntia wodi nuoma ni bi akeka ho wama hini na ya akono ene ohini bi esua no na mesro wada wo ma wo fase ye pese wo ma Bono man anase doma hini no osagefo Agyemang Badu na wada wo ma ahini no enye different na sesamu ye hia tetide ni biem na nanom de mugu nsa na mo frɛ omo a omo beba na emomu no nuoma a obeya ebema wahenie no aye fe na ebekɔ nanim no ene ne hia yen na mesro bomode na ye esanse sesia me no kase no ehemfu nkuro bi akwa man hene ene wɔkye man hene dwabe man hene ene omo keka ho no kokofu ni nkuro no omo keka ho a omo nyina soso no obi ani abere se opese na hinie eye akono na aduru wo so na ye bibi na ma meka se Bono emman mu hemfo no na obi nim soso ensuasua emfiro sanse ni ewodi akire no esua ni odi kan enantie medamase midin de amono ba akopɛ akofena media nie ense bebre ba me kan ye no me kasa kire banyansani ene badwemba mesra wo kwa okete so a na do titu usumie so ma usumie no ema wadwene na afei no ososo se oye ohene ana oye ohema edien anamon edi ahofama ena wofa ewo wakunwa a wote so akofena media nie subscribe mayen like mayen na afi drop o comment ewo comment section no ase wofa emaye ma o yire mfiri se wo be share edi amayen yeda mase aha na yedi wo besie